Kwasi ase, ɛhɔ nyinaa na yɛ ebi Moro dea. Mmerɛ a Na yɛ ɔso nka ho. Nsi ɛhɔ nyinaa. Mesi yɛ ɔso de yɛ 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 gye yɛ ɔso mmerɛ a Osei Tutu mmerɛ so. Saa. Ɛdi ebi mo Moro ɛna ne asase no yɛ ne dea. Ɛdi mmerɛ a Ankɔ ne sɛ o meba. Ɛnyɛ Obiri Moro no na ɛyɛ ne dea. Wofiri baabi na ɛbu baa ebu baa na meba o. Deɛ nti a meka sɛ Wɛ ma maame ɛ ɛ ɛ ɛnka ɔno na ɛhɔ asase no nyinaa yɛ sɛhwifoɔ dea. Ɛhɔ asase no nyinaa yɛ hwehwɛ sɛhwifoɔ dea. Ɛdi 1717 a Asante ne Akyem Abuakwa, Akyem Kotoku ɛkoeɛ no. Ofosuhene Apenten time. Sɛ ɛko no a wɔn ɛrekɔ no, ne saa berɛ na Asantehene Osei Tutu wayɛ old. Eti na Asante nananom mpɛ sɛ wɔbɛkɔ ɛko. Ɛne Ɔkɔmfo Anɔkye nso bɛka kyerɛ no sɛ wɔnim na wɔwu wɔ Asanteman mu ha a, deɛ wabɛyɛ nyinaa asɛe. Nti gye sɛ wɔkɔwu wɔ ɛko ano. Nti wɔn ɛrekɔ ɛko no, wɔn pam adaka, efun adaka ɛka ho ɛde kɔ sɛ by all means Osei Tutu ebewu. Eti obiara bɛka kyerɛ sɛ Osei Tutu atwa River Pra ɛna eku no a, ɛnyɛ no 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 nɔkware. Na Kɔmfo Anɔkye bɛka kyerɛ wɔn sɛ Osei Tutu wu a, wɔmfa ne nto adaka mu. Akyemfoɔ no bɛto tuo aboba 7 ɛbɛbom, ɛbɔ mu pa a, ɛko no wɔn bɛdi nkonim. Nti ampara wɔn bɛyɛ saa. Osei Tutu wuyɛ, wɔn de ne to adaka mu edi ɛko n'anim. Aboba 7 ɛbɔ mu no, ampa wɔn di Yɛkɔ ko ɛko. Ya ne ɛko no wɔn wɔ ɛko n'ano no, ɛna ebi momoro ebesi akyire. Ɛna ɛna nyɛ Osei Tutu mmerɛ so. O meba dabi na kan mama mi gyɛ saa berɛ na wei awu tie, Osei Tutu awu. Eti mmerɛ a ebi momoro ba bebebe si akyire no ekum Opokuware maame. Eti wɔn de Pokuware edi adeɛ no, ɛna ɔpepɛɛyɛ ɛne ebi moro ɛkɔkoeɛ, ɛna wodii ne nneɛma so nkukukukuku mu a ɔgye asase a ɛda Tan ɛne Tano ntam no nyinaa ba bɛyɛɛ Asantehene dea. Ɛna Asantehene ɛde hɔ maa na ahafoɔ wɔn a ɛyɛ aha sɛ wɔn nko atena, nti na wɔn te hɔ ekum nam de brɛ Asante, ɛna wɔto nti ahafoɔ no, ahafoɔ ne wɔn ɛkɔrɔ to ne na ayɛ ahafo. Ne sɛ pɛko no hia ɛhene ɛkɔ bi. Dabi, nyɛ sɛ ɔkɔ bi, wɔn na odi kan. Mɛba sɛ mɛka ɛna Akwabo ahene ɛkɔ bi. Ahemfo a ɛkɔɔko no, ɛna Opoku Ware kyɛ asase no, ɛna wɔde maa wɔn. Eti baabi a Tɛpa wɔ, baabi a Bakwasi ase wɔ, baabi a asuhyiaeɛ so nyinaa yɛ Akwabo ahene asase a Opoku Ware ɛna ɛde maa Akwabo ahene. Meba, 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 meba. Ɛko no tɛmu a Birimoro baeɛ no a ɔbɛfa Kumasi yi, deɛ odii ka ato tuo ɛne Sasohene a ɛnɛ wɔyɛ Hiahene, Krontihene. Wɔn mu esi so a wɔn mu ɛkɔ ko no, baabi a wɔn mu dii ka akɔto nipa ɛne Kunsu. The Kunsu was the first place a yɛ capture yɛ so hɔ na nipa wɔ hɔ. Eti ɛhɔ ɛna Sabinkuma. Wɔ